bibia kwa ba de ba aduokro enson achipo baako eso Okuman radio so eni na fi Okuman TV so eni Okuapehene Oseadeeyo Kwasi Akuffo a otoso miensa a onko aprobo wo ye ne mpesua so na wo hyase wo Nifa division na sabe de yensa aka nana Asiama Bekoe a wodi kan ono Tufuhene wo abru ana fe Nifa man nyina no ono ye Tufuhene eso edema ye nyina nana ma kwa aba ya ene apome boko nana ene wetin aboy mu kakra ne AC wo Nifa man mu oni esi ni se ye Okuapehene Oseadeeyo Kwasi Akuffo to say bisa onyame boa na obeye Okuapehene and the president of the Okuapehene Traditional Council no osusu say ni pesua so all the 5 divisions na Okuapehene no say okostra won na nyame nchade o start ni fam ye Nifa no so ye san ye okre but Nifa no na ye traditional name Nifa Divisional Council into started free na day yo na wo wada ma asem bi ho no mo a obeka e de ache Nifa man eno according to ono no opeso ohu ni mpesua so ne wo ho se problem bi wo ho a problem se wo ho na fe so opese development a ese se eba mpesua bi aso afi companies bi wo ho a ese se won so ohu so mo mpesua no sia ne wo de sa companies wo de boa mpesua no na bi ka kwapman no nti no opeso ohu na we de wada ma enze wuni bre na mo afuto kakra wo woni mo de be ma Nifa man ene okre no e beti afu no ni ameka ni se Nifa man ana okre man no ye pasumdwe nti ene yen rura na oreba Okuapehene rura na oreba na de yi asumdwe no pe no pese nka bom e ba Okuapehene mtu no otuta no eye abakwasa be bi happy da na ne aka nyina no ada divisional chiefs no so bedi nachi no aba ha ye wi a next divisional visit no ebe benkum onso ye nyina bebom ni akọ ye nyina di nachi na enwa se Okuapehene a obaya all the 5 divisional chiefs issue at a go any ono the nyamia se enya abranti a sebi na adwinko ananim na otumi hu se etese me yese na Okuapehene so bom ye beda nana Asiama Bekoe the first as papa esane se dwumade nyina no Nifa division ono ana esini na so nana ye da wase